Efi baby ajiji si kampuano, nananom de kukuru hwiase, emprenka so na adwumaden. Afia ma hankra. Sayebu asante asana na. Enne eye openima ebusumi mu na yewe. Na esan ye Adae Akwasidae ne kase pa. Adae no ye wo mu enkono na de atwato ene enne a ye die. Ewo Manhyia dwabrem. Ne Adae no eye soronko kra. Eye de atwato enu nti eye kase a ewo Adae no mu enyina. Tiene ye wo dwabrem se ye befa nia ebe free ha abanyina. Esa se eto enya chiginafo na eso nti. Yaboafo a eso ya srema ye de dwumadie efitete abrawo eye Park Prestige Ventures. Wo moton hotels papa omo abusuakruwa junction Kumasi ena afenso Ghana Union Assurance Company Limited. Wo mo so insurance adwumakuo wo mo atwa Ghana fanan ho nyina ahia. Say ye wo car insurance. Say ye wajapade bi na apesa ubon ho bai woni padua bomodian se won kwati Ghana Union Assurance Company Limited. Just more agro industries womo egari ene womo nkonkote sam adwumakwei na aboa mayede efitete adwumadie enne ye befa afi Manhyia dwabrem ede abremo. Efi baby ajiji si kampuano, nananom de kukuru hwiase, emprenka so na adwumaden. Afia ma hankra. Yene teacher kantanka ebe bonkomo na waboye mu Akwasidae mu nchiri mu ankasa ye wadae ene ye wadae wei de esie obeboye mu enchiri mu memo Adae toche adentoye medase teacher wada Roma senior medical de atudwa no Akwasidae ye kase Akwasidae ene de yo obetie kasa ne ya obohu se kasa ahodo mienu ene aka bomu Akwasi ya efiri kosi adam ena Adae baby ayeda nti Akwasidae eye kosi ada ye yesi ho a ye de ka nanan Adae ebi nanan moda. Na teacher wadaroma ye wo Akwasidae no ye wo no dodo sen e wa fim yo afibia dabonye bia e wa fim bia no ye akamfo ye nabuo no ya na ewo mu enkron etaye nkron pa na dako bi o ha na ye nwotwe nti enkron mom ene edigina ho ma Akwasidae dodo a ewo afimu. Akwasidae dodo a wa afimu no enkono dodo pa no aye enkono na yemisa se Akwasidae no enkono no emu de wen enchiremu san na wo kire yen se ye wo mu nkro ni nyina no san na yesi edi no yo ewo Adae ankasa de ewo no mienu ewo Awukudae eno esi Awukudae nti na friend Awukudae no ena yewo Akwasidae eno nsisi kosiada nti na friend Akwasidae no na Akwasidae no ena eson chen Awukudae no edwabo no kese chen Awukudae no mia no a Asantehene ana ohene bia ebetu ne na akọ no mmea hodo no edoso Akwasidae no mu chen Awukudae no enti yefa Awukudae ne se bia o ye na Kumasi mia na obekọ no ye Kumasi nko a edu Akwasidae so a etimi tra Kumasi eduru Adae no anso Akwasidae no anso yesan wo eso che Awukudae no de nanso Akwasidae no anso yesan wo emu kese pa ya efre no Adae kese eno ye Akwasidae etwato ye nkono no eno na omutai efa ne se Adae kese na Asantehene edi ne kese pa ebi na ene yehuni ana ye behuni etwara bi nso a ono de open oye ntino otime de eda Akwasidae na edika no eye Adae kese ena otime de twato no eye Adae kese na de twato no pa na ya otade ye Adae kese
na woka bibi se Adae no bitra Kumasi wada roma wo kire mu sen na che obi hwe ye ya yesu ade wo fititi so yi etra Kumasi no wo kire mu sen ama ya te ase yi enya Adae no de esi wo akama mu nyina enti etra Kumasi mam na mianu a ya na Asantehene ekosra no asonyeso na baby a yahye dade agina ho ema entutuye bi no eno na meka se Awukudae no ya na Kumasi na emom edu se a otimi konkransa kora Adae no bi ho no ma ede no beko akiri atra Kumasi ede na ebema ye hu se wei Adae kese no ede na esesa free de aka no emu be me hu se wei de sronko kese de na ema no esesa danso de wankasa wani hu no nei unse Adae no odi a Awukudae odi no baby kuma bi Akwasidae nso odi a baby odi no eso chen baby odi Awukudae no na odi Adae kese nso a Akwasidae no ne kese pa no a eno nso so odi ba park so ene onye ne fiem se de ya odi Akwasidae bia odi baby odi asem no odi no we de odi mu se wa ba park so ama emu abai Amanhyene nyina eba etora bia odi mu se Kumasi ma no nkwa na di Akwasidae no na Amanhyene ba kwa na mienu bi ana amiensa bi abefram we de yenhyema Adae kese no yenhyema Amanhyene nyina so bia ene ne domra na je se we Amanhyene Adae kese no untimi ntina sabi ukromo na unni Adae kese no je se oba Kumasi ene se Adae no wo mu nkron ni nyina wadi ni sa na ba ko de ye si ho ama Asanteman nyina ndundimi nsantena ofie wa bra o ma Asanteman nyina Adae no enti eba ne sa na nanom a efi wo mu nkromo ne titire Amanhyene no ene otumfo abrempon wo mu ekoye amane wo mu kromo mkonwa so ansa na omaba ana omoba ten yo ahenie de empembi nananom ahihye nkonwa ana se dibre ma ohina ote adwa so ni hokora no a obitimeye enti ono eba putupuru se oba ni wura ho Kumasi a obi wa akira obeye na empembi no so omo ba omo kom nkonwa dem ensa na eso mgomugu ansa na omaba emom ne aka no no majama ebi a Gyaase na se obi a ode na chibeja no enka na me bebi sasa asem yi na wapra to me se ohene eni ho na se obi hwe na chi a nkonwasofo no modoso eye hwan pote na ye ana ogya kire ema no yenim se nkonwasofo nye omunyana na ko nkonwadan mu nti hwan pa na ogya kire ma na waka Gyaase ti Gyaase nko ana obi foforo ho a ene nkonwasofo ni nyina ka Gyaase no nzi ayi efa Gyaase no abonse no ma be nyimfu bebre na hye Gyaase no mu ndo mu nyina ka Gyaase no teacher medas ye ka kuntunkun da ya eno ne de ehia yo kuntunkun de ba emra ohene etwadwura ana se adamu asi asem kese bi asi na asem kese no asie nenti no Akwasidae bi abepiem ho eno no onse ye di Adae a ya na efufuo ene sika na esanse bibi asie nenti no na enye ne sika yenye ne fufuo na ya ye no tuntum ti se de ye kwa yie no bibi ben sa na esia nipa kese bi ya oban akonwa no efirimu a eno no na ye kan sa de mo asi na na eno ne adamu asi bibi asi ne yenka ne bibi asi adamu asi asem kese asi tina kuntunkun da ye no ase eno no na eni breda ye no so eno so eye de eni breda
Kuntunkurida no na efre na nibrede Adae a yɛde kuntunkuni edie nje se ani abre nti eno no gese obi afim dupon bi atutu kese atutu ansa na kuntunkurida na ba ana na nanom obre bi omayi asi ho a ekire se Adae we de yedi ne kuntunkurida so ohene eyese obedi bibidi se obetwa dwura otwa dwura adam yenu dwura no yenye dakope se otimi de afekora atwa otimi de bia adaduanan na ya na omotade twa nti adaduanan no bohu se na Adae ba ko di animu Akwasidae ba ko di anim na ba ko so di akire no de awie na de ya na dika no no ye no kuntunkurida eno no odwura no otwa ode kai nananom a afiri mu nyina ede kai wo Odrei na kai me asem bia ye djuma ye die ya na ya hwefo ne bibisa se odra de onim se ye nuanom ana ye nananom akuapemfo na etwadwura na Asanteman mo nso ye twadwura wo boy nkyeremu kakra se ye behwa akuapem na ngasa e badaben so na achim wo dadaada ena akuapem no firi achim mu e bae Samre no na Asante so wo dada na kama no wo dada enti na wo dada dia na ade a akamfo ye no ye odwura no no mu nyina no mo ye na Asanteman no ebefa akama ni nyina e ka ne ho enti bibia Asante eye no bia na ne de ne ye kakraka enti Asante edi ni dwira dada ansa na akuapem ebe twadwura no bie akuapem ba 1730 emra omo achim etu akwamu abanguye ena odi ni nua kuma ekotena bia na akomfo no ewo efa baabi ndi eho na be ya akuapem ndi ansa na omo be ya akuapem no kura no na Asante twa ni dwira dada na Asante no eba afebe mu 1700 1700 ni 18 de na chesa Asante ache omo de na nye 18 1730 na Asante de 1700 ebre ben sa na Asante odwretwa no ba yo dwira de ejina Asantehene so ka Asante dwira de a ejina Asantehene na nkasa so eda ono a beka se mi twadwura Asanteman nyina no etwa eno pa ho a nkuro no bi wo ho a omo nso etwadwura Asanteman eno mo ko baabi Gyaase no mo twadwura nkuro bi to se dwaben mampon ne amaya kese na wa ehya Asanteman no mo twa mo dwira Meda se bibi wo ho a wode beka ye ho e wa Akwasidae yi mu ene nnenema a ye betimi eho bie me ye mu ananka me ho se ye de sikadwa kofi apie me hu bi da me hu da ticha wa hu da me hu num pempi free Asantehene prempa otosomienu penso ne penso mi hu num prenu otumfo pokuare Asantehene ya oba Asantehene otumfo prempa otosomienu achi no ono nso ne penso mi hu ni nso be mprenu enkyere se mprenu na eba bro sa abade me na me wo ho a me kohwe bie ena oya nso de nso mehu baako me momo de me nhye da hu sikadwa kofi me fa mani hu no da enti no ayi ohima ayi no epie sikadwa pie anti de ye hu ye na ye sikadwa onse ne nkonwa no pi saso sikadwa no enso pie da no
Ene na nne me bom pa ye se yewra ode sikadwa kofi ebepie na ye hu na ye ne ahwefo nyina ehu sane sikadwa kofi etie. Teacher wadaroma wo bibi wo ho a obesan de aka ye ho ana ewo ya Adae ya ye di ne nei. O Adae we ye Adae a ohene na nkasa eka se me di ne kese. Ti na kire se esan wo bibi afra na frinchirasom. Afrinchirasom no enso ye Akwasidae no abi ya ye di ne kese. Na ndi Akwasidae we no ye fa ne se afrinchirasom no abi no. Akwasidae no aba de twato no edia etimi sa afra na afrinchirasom. Teacher wadaroma enedwa kese sei na nanom afa wo mo ho papa sika ebi efra black and white tuntum ne fufuo ene sika kente aso aguso na ya na ye hu se enfo ne bi de omufra tuntum e de internet sa na ya enfo ben a yo anyimfo bi e wo ho a omo emre bisa no ya na omo de omo bo skedwa ho ban bo Asantehene ho ban ndi omo no e wo ani bremu enye agro bi na omo bedie ya na ye hu se dade so aba efra tuntum ye hu se Anantahene onso fra tuntum ene ye hu se Bantmahene ono ta fra tuntum ba na Bantmahene no ono na oye Asantehene sahene ndi ba bia edomo pie no de na kire se wono de ogina ko ano nti no esese oye ade a kire se wo media agro. Teacher ma meme sa we eya na Bantmahene a wo kan yewra tena se na se okochia yewra ya na me hu se dade so aba hene na bafo Anantahene omo mienu no eka bom tutu atuo kogina ho eyiyi Bantmahene ho niam bi ansa na omamakwan amana akochia e de internet sa Yo se nananamo epie se ya na ye mpaninsam na anasa abakosam nko ene wo amane ne amane no mu enti no ma bia bibia sipen ama Bantmahene yesuro no se ya hweni ya odede ode asamba badabi enti na se yebo yeshada yi asojafo a omo no nso no oba oni soja pani de nanso esa asojafo mpanimfo bi nso ya omo nso ebe yi no ho niema ahwe se adeboni bia ni no ho omo wia no masande na de ama no e de na esi penti a ema omo yesa yesua de o yo adesua de yesua de enso nya ba bia na egina kan bibia and the BBC Asantehene bi penso Emma Kobasa no say ene na yewe se bayo na bibi enti bi nkosi Emma no mroso enti sa de a Bantma no kra ono obo Asantehene oba no ese obi nso bo no ho ban na kire se bi esi enri bi etwa mu no eso na egina ase jidie bi enhyeda nini mu kosi ase ti wo basa na na ese omo ehwe wow no jidie na ye kan de ane nka ye ma no mo Asantehene ho ban kra na bibi na esi pen na de esi ye no so nye de onam hoi na ye ne pen so na esi ye so enti onuma de esi ne pen so no bi kra ordinary etoy so eno nso ekire se ene na de aka na ye hwe yie nyese ya nyiwu ni wu awaba no se yenyi intwa wayin udibrenum nti jese ya judi na mum ye hwe yie na mum ye hwe yie meda se teacher meda wase na mede wasi ha na se yenenamu na yehu bibi ana ye ne twa bibi so na yente ase a yebebo apino na waboye mu enchire mu teacher kantanka na yene no abo enkomo a waboye mu Akwasidae ene mu enchire mu ni Adae ahodo a ewo mu ene nea ewo mu eniema ekomu
na waboye mu enchire mu no Efi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwiase emprega so na adwumaden afia pma hankra duonu so obenim bosumi nensia lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye muamo lana ma ye muamo pa ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye muamo Ghana deshia ye muamo pa Ghana ma mudaso Amansambo mudi baby amukobia Ghana ma mudaso Amansambo mudi baby amukobia Ntima weni nyisa Ufrigano Amapunti ogya yeso na yesombio Ntima weni nyisa Ufrigano Yetasi se bebrebe Mumienyayo Ntima weni nyisa Ufrigano Pacho Adae tochi Adae ntoyi medase wadaroma bodi nyina kire ya hefo idin de okogyesu adujima bototwa saman manhene mira wadaroma yeka asaman de he na ye ken asaman no edoso Asanteman na mema saman no ewo bosotwe ho ai benkokufu ebo ne asaman no na asaman ni nyina no ewo Asanteman de me ma dwen se ne se me ma asaman no kwane ye manhene itie ka asaman manhene na me mpeso aso no ma nkurumo na ye ka ho se wapa bosomtwe so yi de wadaroma bosomtwe no eye ensuo bosomtwe na oka ho asem emeboa trudo nsu bosotwe ho asem na meka no wadaroma abakosan ben netai esuo bosomtwe ene mu apatre eho abakosan meta ho ane se eye me koji esu adujima me nananom ena ekoji nsuo no ena wotumfo Gyaase nananom nsa ti ehwe so ma wotumfo mpatre wo mu ni nyina eba wotumfo edie ansa na yenkra ya bibi eti abakosan wo wane se osutwene dawo ne die eye asaman manhene ena ehwe so ma wotumfo asaman manhene na ehwe bosomtwe ene mu apatre so ma wotumfo na emre ben ena ya na mode yewura apatre no ebre no Akwasidae bia yede mira apatre ko ansana mekra ya sana na bremi nsubi tie du mira de ko wia ansana mensuso natinya di ko ya di kwa mi di bi enyi oda romanti enne Akwasidae yewura apatre no aba da ndi ban kura ansana eni mwatete ti abada da oda roma bosomtwe asaman man uba yedi emfiesen men ni menye afitra nta se woye fufuro kra sebi unai ensheda nye fom sa menani fom so emze menanti asan ye women tin eye mekomani meda se nti wadaro ma uba ye ya afitra woni ye na asaman man nyina da wabramu a wodi ewura wosom wode apatre na besom yi botaye ben esi woni so a Emma asaman man eni Asanteman botaye ne de bibribe na emze bia ye ne kakra na ye tiri le bai asaman man bi anke school se si akwa de me pese me kan wase ke se ma no na mo de tsaka na so ya shefiji se bi wa ko se ni nyamo cheka tu eti botaye de bibribe ho na denye lady acho meda se wadaroma uba ye nche ye Akwasidae ti sei no ene metini no ho kwase me bisa se wahu bibi sei da ana bra na oye de hyedantie no na udi nananom achi ba bo sebi na me ya de hyedantie na me di nananom achi be bebi na mu nsem no de na me hye de ni ba se se de se me hu mu nsem kakra se
was the church to see him, was your man and Monsa. Now you count when an answer, I finish church where the coffee from. It don't mean a chichinapa, not the Indian, Kakamini. Meda say, what a Roma, a dear, as some now be catcher, as my mind, and the Asanteman say, almost show. A dear, some now be catcher, or my mom, and your GDA, a woman. Kakamaka say, as our mind, near Asanteman, BBI about 2 years in social media. I could have been a career. A teacher on as well, and not just so open. Now you turn a Mondia, a Gabwa, Asanteman, to me the man would the time something or here, and after the one for the income. That media and social media near being to nature. That's Antiman and the gun of mine in to Pefra. Mira, Mamma Fowl interest so what a Roma now yet the Shibranti and not Sabi. Now wouldn't himself about the dear Sama, my Economy. Yeah, Lampy Sana, the court number Germany, Chepa, and then before Canada, the way Germany name me. The Manifica Cram, Canada name me. Chimiba Fiana, Sabai, say, or Senator, number ball mine, T, number for a Kakam Hubo or Madame Betracomeso. What are my Abusiabena, and the big for breakthrough as soon as Ayabusiabe. Corner Busia, and the Dias and Acuna. A course in Piesa and Ananum. I hear Nananum. Yeah. Other Roma, and a year pay, yeah, some now catch a year rat. Nada Roma, and our Tibaby, and then a day chatso, there are some now catch her. The American say, Nabutra, Ukrano, Confessor and Nina Menzoso, in Yanet. Now, Asanteman with him came, may not brand. That to Fasipa, the nation. Amen. Yane Nana Asama Mahene Gyaase Edujima Ena Atutwe Enkomono. Waboyemu Asama Nebuta ye sinani so Sebi Adamwasi ewo fie de nanso ne nyina mu no eyo som te se oba na obesom yewura Asanteman enti enene wote hei wona ne mpanifo omaba Adae di kan ya wodi nani eba behwe eya Adae kase ena nani guso a wo hwe ye beto so na ye de nkomo a to so nyina abrem Efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwe ase emprega so na adwumaden afia pma hankra duonu so obenim bosumi nensia lana benya afa ho de efi ngesi abrofo nsam ebinu twene ani mu da ho a ye monchen ye ne yewura yi ebebo nkomo na ono ankasa obebo ne din akire ye na ye hu ne nipa ban pa wo ye yura mpacho mo ade toche Ojosu amu wanaroma ye frozen ye frame nana Adae mu odro trimu de KWADWO Kwame apia the first Nana Adae emu odro trimu de KWADWO Kwame apia the first Nana emu akwaba piao Udi akonwa mfiese enche yo minyanya afe ba bosome be se ensiani ba miso aye ba bosome miensani na meye benkum hene ema bosontwe asaman man hene ana kokofu asaman sede tete no na ye kano no oman hene benkum hene me ana meye datia so hene mehwe lake bosontwe no datia so ede abo me man hene chide Nana trimude KWADWO Kwame apia waya nyomtuni san na onyom so dwumadie no ene ahenie o combine na o kan bomu afutu afra na atimi ayeye me da se on se enyomto no de enam ne kwan na sebe enyomto no amu ene sinitwa no amu ena busua hu se sebe bibi wo mitirim ana adwin wo mani so ena mafekufo ene manhene
abomi akonya anase mabetena me nananom abenwom a mekita wo mutiom enti no mintimi nyae enwom no nto ho mekoso but edrum panini mu Bible kra se me ya akola me ye mofra ne ye ba manyini no e wo se me hwe na me fa mpanimfo ana tete atempon kwan no so enti no me ya nwom no metwasi ni no na emom bibi ni ana robi a mehwe kwan mefa so ameye ana nwom to bi a mehwe said ye dibetu enchirimafo abro so emfie aduasa emfie aduanan ne yewuko yenwuko ekra na wo de ye hwe anyeye but legacy ben ni aye ede agya enchirimafo so at least we need to do something omoba ana say enchirimafo no ba ombe benefit bibi out of it me pa chaw enyom to no say 24th nso ba o yemfa ye bag na yenko ye krom wo kɔ asaman ana wo kɔ ne sen na de na wo san yenhwɛ ni mu ebi aba foforo aba ase krom bronya nye de etimekɔ krase akodi bronya. The reason is se wo fi krom na wo kɔ krase kodi bronya anye bibia wo nua ba ye bi wo hɔ a oton provisions amanfo beto bi amonye ska kakra obi to anwa mo se enye efie aduane anopa wo betimi akoto bibi edi ebe create job yati krom de bia ibronya Friday Saturday Sunday bia ibronya etimi se krom bronya nyedo krom bronya nyedo enti mekwa krase mekwa akodi bronya bibi bo bronya mama yina nko krase ni nkodi bronya ene na bronya we ye bekwa krase na akodi bronya wadarom ma yenhwe tourism tourists ade na woka afa eno so ho ade a kire ye sanse wudi mu akotene medi mu akotene pa me ambassador of tourism art and culture medi mu akotene said ya woka no nanado ene bo me sa ambassador no de edamakoma pronso ene lake bosomtwe ya bompa ye se emfie kakra di animu awurade be ye moa na yenya investors na lake bosomtwe no yetimi ombetimi aba beboa na ama ye area no nso no etimi afa ne nto papa fra because ye wade papa na kamia ye se ke ye buani aguso na nhyiranka nyame se me manhene okugye asuo adugima eba ye no ono nso ni focus nyina ho nti nananom nyina no ya adwene se e wo se ye bɔ manhene chidom na ye bibi papa ho especially nanankoso nana se brempon enti no me de e wo madwene mu se ye be ye bibi kese ansa na ye fi wiase e wo lake bosomtwe ho yada se nane nana tremode ka kire kwame apia onyomtuni se de wo ye ekonwa na ye rasa manhene ne benkum hene ene no yane okatachi efrifa mensa asante aguna manhene yoko hene ene no yane ne bebo nkomo mira me wade tochi ya deo wadaroma ye hu dibre ene wudin waye babuni ya wudi akonwa fataw wadaroma edien ena woka afa mmabunu ene amane ne yamamre ho dedika yamamre no yamamre no en munyamwom na yetira nye ana Akwasi broni ba ya wayes wobeto amamre ne amane no enyina agu na yene na mua namsi ye presi e besua akoye so ya tu ye die nyina no ato atwene akofa broni de na nso si yetimi ye original to be a first grade version of our own self na ba Akwasi broni abu ye mena ka say China ni bia no de frank ni bia no de Belinda the best in China for one of the world superpowers enti amamre ni amane no babunu no a eba no si yetimi asom ni asom ye na ya nto antwene enam si ye ni self confidence ye wo de broni fa ni inferiority complex ti ye de no ye tan Akwasi broni de na ye fe na nso metie me ka kiro se aguna man hina wo si ye me ba no ase be nwanwa amamre kwa so no me ba no sa na ye ba budro bosomfo a wono na ye Asantehene me ba no na nso ni amamre ni amanya sa ni ma we nyina e fe de to atwene eti me ka kire mbabunu ne se ye betimi akosuku a yakoni nyina ye betimi akwatena broni kroma yakoni nyina now so we should learn to be a first grade version of ourselves rather than to be a second grade version of another person yamamre ni amania hensem yentwe me ho enkum nipa ogo kan esi ahensem ke adutro wo mu
Sabio ye wa sofo a wo mama ewuo sabi ye wa ahemfo mo nso mawuo na ye da ko hene eba de ekowu a ne aka kire se saa ahenie nu okodi ye no na mani we yanti kro ma na sabi sofo bani studana ba ne magonya ase ntuwu ye ya mani ense bibia yenko titia kompon ba the solution problem for we must go back. Me pa cho boni chechire mu twi asam a wo kan ye kan twi ye ya manne yesu ye ni amamre de ne wo kan e broni kasa na wo ka se ho de we yachi esi akuya chiri ni ahwehwe kwa on ho yenya se yete ha yesi kwasi buoni se na hiri ye di chiri yanka Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia pma han kradwo no so obenim bosumi nensia lana benya afa ho de efi ngesi abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mamo lana ma ye mamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mamo lana lesia ye mamo pa lana ma mudaso amansambo mudin baby amukobia lana ma mudaso amansambo mudin baby amukobia ntima weni nyisa ufrigano amapunti ojayo so na yesombio